Everybody, whoa. Asida, oh yes, yes, oh mama. And you may asida count me, oh yami, oh yeah, oh yes, every hour the world may sit down. Oh yes, yes, and unti over oh yeah, over man, yes, surround again. Mama ni disa ya no fafa eh ya yo ana you yo mama ni disa ya wana bola di so acha na kwa baba ni isi so dinaya ana ni yo ya mama kono na radiase yenda da blo so pa yenda da liva yenda da bo so pa Lepeyandiganosa, Rapapayandere, Ifayantadara, Rapapayandiga, Lepayandanamosa. Father, we worship you. Yes, Saudi, yes, somebody, yes, Saudi, yes, Saudi, yes, so, who you're me, what you want to do, what I so, Mama, your mama, son, you play, I don't pay. I don't know yet. I don't know. Yes, you say I said that. Yes, you say I said that. Yeah, someone was so much struggling. Yeah, Pejawudi. What would you say? I want to more. What if I may? I want to see. I know one more. I am like Yato. I need a woman. It's in our association. You're going to make us see. You're going to make us see. You said I want to you more. Yes, oh yeah. There's someone said me. So I want to come. I am done. Ayato, Holy Babe, Yadio, Holy Babe, some Sunny Yellow, Yoyamika, some many, Royonami, and you may have peace. Yadi number one, Tinkuno, yes, Raudi, and some Yada was sick, or you need a sick, everybody was sick. And the Munyam count, please to yes. Amen. Amen and amen. Everybody Israel Sony Aboma sorry Rade. CEDAR Awasunie. Yamawakwaba son kokra. Sabre yenim say yina ready. Ye tie onyankopon asem. Na yabeko yabapa enchen. Ye Bishop Albert Saki Kwapon. Rade ayanene awiye bremu for so many years, 20 something years. We jam in the prophetic ministry. Papa, onuma some to form that Eradi Israel and you may Oma aya crowd 8 year Eradi asem. Papa yamu akwa papa. Wada Roma. Also for Ejoso. And a midweek. That's right. And now you kwada na watching up Pamo. Mama Fasa Quenya so na menchia SOMPA TV ashafo. That's right. Ne SOMPA radio tiefo. My God. And one so money some our SOMPA Facebook no so.
ebi efiri juada besi ene yes okuadan nioma nkoye my God enti ene bi a woto ha wo hweme na awerɛho ene da so asa yes e pese me hya wo nkuranse no nsia wo hoi ebo mpere no my God e wo de ebo anopa hey ene wo de ebo anwumere that's right enti se efiri juada besi ene okuadan ana nuama ankoyia na no nkyerɛ sɛ efiri kyena kosi memere da no ma ankoyie nyankopɔn sɛ wiemo anya no sakyerɛna nkwan yɛ kuta wo nkwampo no ɛyɛ akyɛdeɛ ne nhyira bebree obi pɛsa nkwan anso onya ɛna meka sɛ obi da ventilator so my God meka sɛ yɛde oxygen asi obi so meka sɛ na wotwe bi obi kɔ dialysis anso wo deɛ nyame hu mmɔbɔ a na ebia na wotwe nneɛma na nkɔ yi a obi bia so ayadeɛ ɛso so da wo so a ebia oxygen si wo so me pɛsɛ me ka kyerɛ wo sɛ di ono ene yedi na hye mo kire no onya waye efi se ene da so e wo ho ma o se ayaresa betimi aya wo de ene de ya my God ene nyankopon sa yade no obi a wo hwam ya wo yade a wo da yaresa bia onyame o sa yare no ode ne sa e kan amen yare bi tu ayira amen ene yare bi tu ayira metene me hu me ka se obi uwu yare na ye den anso so yare no etu ayira Yesu di mo on yade no biom amen obedi adanse amen me pesa sa brede obi mfra obi yes na ka chen se CEDAR awa no adu that's right nyame akọ anaba yes na enne yetie nyame asem a ye bebo mpae amen na ye besa ye bie telephone atum my God ama won so so aba program no so bi enti fra unia ka kire nso onfra ni nua obi so mfra obi obi so mfra obi ka kire nso enda nso so anoba ye hye yes hallelujah amen se onyankopon da bia wo de ono awrade oye yen hwe no mo amaba Facebook no so yen mo akwa aba eye brai Janet binawa mo waso Alice amwate mo waso Emmanuel amo ejina so patient ejina so inshiraba ejina so ya mamu nyina kwaba mo share page no na mo like na mo fa mo comments so nya dan emra na mo be inshira pi also for Emmanuel also so menkwa meka me ho be ye also so bodini bi kakale enso ejina so keke ejina so Elizabeth Manu nso ejina so Emmanuel Aduodu enso ejina so Nana ya nso ejina so Asumani Root ejina so Kefat enso ejina so Patient Ampasaba onso ejina so Dankwa Bright enso ejina so asofo je ma ho be ye asofo aba so so Patricia Boa danso ewo so ena Felicia Boaten enso ewo so ena afi Asumani Root enhiraba nso ejina so den yame enhira mu nyina George na ayambiri enso ejina so Philip Boache enso ejina so Seraph enso ejina so ya Boaten enso ejina so den asofo said also nyankopon nhira nyame nhira obi bebia o ejina so hallelujah amen sabre dia me pasa o fa o twerɛdua na o fa nwoma no to ho na fa o bible mo dodo na o bible na nka sɛ o phone no so na bie ne nhwɛ nyankopɔn asɛm ye ba fidie so asɛm a ye de bra o ne sɛ ehimfa na ye gya no mo nyankopɔn no wo a nipa ntimi ne ne bra so aba biom a nipa wuwu ntentem sa a how ne amane atutu nipa na nipa bi ma eseye obi abra wo ne ba ho anso so nani ohun ne kɔ na ye ne ba no po na ne yema hye enti nyankopɔn na oje ne ma afiri wo how mu ne o mama ne yema ene nyankopɔn no wo hen ni nyina ne say your generation ya po nyame asem that's right o se nyame asem na wapo na onipa onkwa no e wo hefa enti ye ba ye ne okotwere asem no se nyankopon se ne otie nnora enne ni ochena otesa da po ade ba kwa me pese me hye wutim ne se your generation bronsama yi nyame asem efri yetim
bronsam eyi owo efiri yetim so owo timi to nipa nipa pie ntimi ni won bre so aba nipa pie so awu kɔ bronsam gyem nyame yi sansam ni nyina efiri nipa tim ɛna ɔde agapade ni sika ahye nipa tim enti nipa dwiri nyina ye sika anso twerɛsɛm sɛ de ɔpɛ sika no sika amen no ɛne nipa bebree agye sika no hɔkɔ adɛnti na onso nkwa na woso ade okay hallelujah amen ɛna me no bɛkɔ twerɛsɛm na bosome bia wɔ nsɛmfo a yɛ kasa fa ho bosome nsɛm a me no kasa fa ho yɛ abomination before God echiwade a yɛyɛ na Awurade anim na nipa bi ɔyɛ echiwade bia wɔ nsonsanso a ɛba no so enti me base a me ma wani ba ho so na wahu sɛ abrabɔ na wɔbɔ no wodi nyame asɛm na ɛnante ɛfiri sɛ Deuteronomy chapter 28 no from verse 1 to 15 ni nyinaa kasafa nhyira ho ɔsɛ bɛba sɛ wode obedi nyame asɛm so wode nyame asɛm bɛnante a ɔno nyame bɛyɛ osei ɔbɛyɛ osei na ɛfiri 15 kɔ no ɔsɛ na ɛbɛba sɛ opo na asɛm a ɔhaw ne amane a ɛbɛba wo so enti obi hwɛ me obi tie me nyame asɛm na wapoɔ ɛna ɛnɛ nipa pii nyame asɛm oyi bi firi mu ɔsɛ we should not subtract the word of God non dilute the word of God ɔsɛ mɛyɛ mfa bi nka ho ɛna obi kan bɛbi bi ɛbɛboa no no nko a bɛbi bi ayiyedie no wɔ ho nko a bɛbi bi nhyira no wɔ no nko a anso bɛbi bi onyame akyiwadeɛ no wɔ ne ne nɔmɛ ne deɛ wagya ato ɛno ne ɛna nwumere yi nkɔmɔ a me ne wodi yɛnhwɛ na wɔtwe ne bosome nsɛm a yɛka afa ho yɛ akyiwade a yɛyɛ wɔ Awurade anim na wɔtwe no nyinaa no me ne kasa ɛfa atorɔ tɛkyerɛm na ɛnɛ yɛsan ɛfa asɛm foforɔ na yɛakasa afa na yɛnhwɛ sɛnea nneɛma maako nso a Nyankopɔn sɛ ɔkyiri na yɛne kra akyiwadeɛ no ɛwɔ Proverbs chapter 6 verse 16 to 19 yɛntie nyame asɛm adeɛ nsia na Awurade tane ane na adeɛ nso na ɛyɛ ne kra akyiwadeɛ ani a ɛtra ɛntɔn atorɔ tɛkyerɛma ne ɛnsa ehwie mogya a edi bim eguo akoma a adwene musuo adwene ɛnan a ɛyɛ hare tum nika kɔbɔne mu ɔdansekrumofo a ohunu atorɔsɛm ɛne de ɔhyɛ anuanom ntam takra ɛwɔ gyem amen amen yɛdi ka nsa ehwie mogya edi bim eguo ho asɛm yaka atorɔ tɛkyerɛma ho asɛm ɛho nsunsuansoɔ ne amane a ɛde brɛ nipa ɛnɛ yɛsan ka ani a ɛtra ntɔn ɛyɛ ahomasoɔ ɛyɛ ka no pride ɛnɛ yɛ generation ahomasoɔ ɛdɔɔso dodo na ɛnɛ ɛno na mepɛ sɛ yɛka ho asɛm Onyankopɔn yi ne man na oyi Moses sɛ ɔde mmara edu ɛna maa no sɛ ne manfoɔ pɛ sɛ ɔmo tena n'asase so na ohyira wɔ bɔ ɔmo ho ban a ma ɔmo ma saa mmara du no ɛmfiri wɔ na anum yes na sɛ yɛka Exodus chapter 20 verse 12 na ɔsɔfo deɛ na ɔsan ka kyerɛ mmɔfra no maburu Exodus chapter 20 verse 12 was it diwaja ne wonani diwaja no wonani na wona awale asase a tie de atwa to no ɛna adenti na nipa wuwu ntentem sa na nipa ntimi ni won bra so aba ɛna obi timi so esi ne so sɛ ɛna me ko TikTok na ma so esi me so me ko di amafo atem me ko di mpanyimfo atem ɛna obi ko Facebook di amafo atem ɛna yɛhwɛ televisions ahodoɔ no radio so obi di mpanyimfo atem di nkura atem di asofo atem ɔmfa also Bible says so pɛ sɛ onna no ware wasase so a fani die ma mpanyimfo na tete no saa na tetefo no yɛ a onyiri kyɛɛ sɛ odi mpanyi atem a ɛno so yɛ kyiwade aita enti ɔse di wagya ne wo na ani na wonna aware asase a Yehowa Nyankopɔn de ma ono so amen
enti ene ya hwe de ekoso adenti na ene nipa wuwu ntenten Ephesians chapter 6 verse 1 to 3 so kan wase Ephesus fo nguma etinsia yimo ba akokosi miensa ene ye generation ene ade aye friends ahomaso ni eni a etranton My God. ni ahantan kasa se nipa mu ade My God. ene na ekoso obi di ohina atem obi di ohima atem obi di asofo atem obi di mpanyufo atem obi potimi di opapa ni o mame atem shifa mame so hanta nantia ye hanta kasa eno so na ama owuo na doso Efisofo on matin sia nchemba akosi miansa asofo asese ose mamuntie mu awofo asem ose ema muntie mu awofo asem awurade mu na ye na etene tere di waja ne wonani ye ye ne mra nsem edikan ye ni mrasem edikan ya boshe awom na wie wuye na na wona awale asase so na wona aware asase so amen ahomaso na di ahwease ba nipa bi otofom bia ya ahobrase aye de ahomaso nipa bi otofom bia ya de ban ahomaso enti se o peso hu nipa no akono se enche obetofom a ya hwe ahantan kasa a woka kire se enche obetofom mo remfi se na awurade apagya nipa ya friend se Lucifer e wo heaven Yes. nyame pagya no anso oman ne hom no so heaven dia na de bre Lucifer Yes. otofom Confirm. enti be very careful wa wo hweme no unya nduru baby bia Yes. sika kakra wanya no nya nduru baby bia tumi kakra wanya no nya nduru baby bia me se fofo bo ahin mu ebedi ade e wala Côte d'Ivoire mo no omo no mo tena play mo bombi eye ade friends play na obeko fie not ho enu coffee nipa bi abene wo ho na omo wo hema enti musra kakra kuta oni tumi kakra kuta wo no ena homaso kasa ni dwa kasa yi o nche wiase o Yes. sani abacha no asofo Alexander the Great My God. nipa bi kunye eye den e occupy nipa bi wo ha na yesom won se nyankopon Yes. Augustus Caesar mo My God. na yesom won omo kon fa wiase enti ne yesom won se nyankopon na omo abene e na omo wo hefa Form. omo wo hefa What of form? ene dia na me pesa me ka kire wo me ka kire se ene ade nyankopon chi e ya hantan Hantan. dwe eno na ene owura nyame asofo no mu bi dwe Yeah. ehimfo no mu bi dwe wona na ochichiri kuro no kura no bere no ho ase wona na ochichiri kuro no bere no ho ase Then who wants it? ene dia na ekoso ene ama onyankopon ayeden eyi ne bambo no firi ni paso enti nipa ade ede nipa efomba eya homaso obo o tie ni kasa osofo o tie ni preaching o tie di oye na o fe ye o fe nwosana ba so da be Ba also that bay. na wonya sika no da be That bay. sika no nya da be ebe to to ebe ti me to benso 70 na ya to no so mako 7 Yes. anso ena mo hefa ena me pesa me ka tro se nyankopon se na chiwade baako ya homaso Maso. ena mebunu ye hwe ntade o mo hyehye yes o ma me ka papa kampua even not any kasa bi kro beka de apia bonten abofra brafom wate Bravo. na won che wiase Yes. won che wiase o Wonche. eya hwe wo nua no mo gone too soon no My God. what a shock no ma wani nya dan ma emo bi so na ka chense ba bi okọ no tie nyankopon asem ade bi a ede anipa form ba nipa bi a o ma no ho so bi ya no ahomaso na edi nipa form bo eba yentie onyankopon asem na nipa form to ohofo Proverbs chapter 16 verse 18 na aka Proverbs 11 verse 2 yentie nyame asem Proverbs chapter 16 verse 18 Proverbs 11 verse 2 yentie nyame asem
ahantan di ɔsɛyɛ anim ɔse ahantan tio enti nipa bi a ɔma ne hom no so n'ani ɛtra ne tɔn ɔse ɔyɛ den ɔsɛyɛ anim enti obi a ɔma ne hom no so bi a ɔsɛyɛ ɛwɔ n'anim twɛn na dwɛ honhom di asehwɛ dwɛ honhom ɛyɛ den di asehwɛ ɛkan edi asehwɛ ɛkan enti wɔn sɛ meka kyerɛ wɔn sɛ nipa bi abɛhwe ase a deɛ di kan a wohu wɔ ne nimpaa yɛ dwɛ ne kasa ne ni ɔyɛ enti meka kyerɛ sɛ bra fam onnuru baabi bia bra fam yɛntie deɛ Proverbs chapter 11 no so ɛka busɛm nwoma eti du baako kyikyɛ mu ɛyɛ mmienu no wɔsɛ ahantan ba na aniwuo ba ahantan ya ba pa na aniwuo aba ɛba enti ahantan no ɛde animguaseɛ bere nipa enti deɛ ɔyɛ na ofiri sɛ waduru baabi ɛna ɔho aso akwankɔ no nnuru baabi bia Yesu Kristo a ɔse yɛnhwɛ sɛnea ɔne Nyankopɔn sɛ anso sɛnea ɔse yɛ n'adeɛ nyinaa ne kasa ne niyɔyɛ nyinaa nipa hu ne sɛ ɔyɛ onipa ɔto ne ho pan faako a yɛkɔ nnua ato ne ho so sɛnea ɔse yɛ n'adeɛ fa yɛ nyinaa nipa hu ne sɛ ɔyɛ onipa enti mene mmienu na nnɛ yɛwɔ Nyankopɔn tebea mu a ka yɛbɛyɛ dɛn anso yɛ nyinaa yɛsi yɛ kristofoɔ yɛdi Nyankopɔn akyi enti saa na mudu yi saa bɛyɛ yɛ mekyia me nuanom kramofoɔ nyinaa ɛnɛ saa na kɔmhyɛni Mohammed bɛyɛ yɛ kristofoɔ saa na yɛn Awurade Yesu Kristo bɛyɛ yɛ ɛnɛ deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ nyinaa ne sɛ deɛ ama ɔhaw ɛtoto nipa nyinaa ne sɛ nipa mfa Nyankopɔn asɛm no ɛnante ɛnɛ mɛburu no mpo na ɔmɔbɔ mɛburu no bebree ka neɛ nipa bi ɔnsa wɔhyɛ aseɛ na wowɔ ose na mewɔ favor na grace ekuta me adom ekuta me na nyame pagya me ntɛm na ɛnɛ so ɛyɛ dɛn ɛnɛ ɔnsa ɔka neɛ no adum Proverbs chapter 20 verse 20 ɔtemi di mpanyinfo atɛm nipa waboa ɔpɛ ɔtemi di n'atɛm ɔtemi ma ɔhom so tia no ɔkanea no bɛdum nipa bi kanea no ayɛ dɛn adum ebe soso deɛ nam kwan so a ɛba abɛdum sɛ ɔde anum yɛ ahu sɛ ɛba abɛdum gye sɛ wɔma w'ani yɛ dɛn ɛba aho so o papa no maame hwɛ kwan ne ɔmo kasa ɛnɛ obi temi ɛba social media space so didi hemfo asɔfoɔ mpanyinfo atɛm deɛ amanfoɔ ɔmo abɔ bra eti onsoro asɔfo ɔsesɛ ɔsɛ deɛ ɔdome na agya ne nana no ne kanea bɛdum esu kabi ɛnɛ nyame asɛm a ɛde bra ahwɛfoɔ no yɛtiefoɔ no sɛ yɛde mmerɛ ɛna ɛyɛ adwuma wa fa asɛm to ho fo na ma w'ani mmra ho so na nyame de wo ba asase so ma botae wo nkwa na wobɛdi na asase so Nyankopɔn de ka ho ɛma hanta ne dwɛ ne ahomasoɔ ɛnte wo nkwa na no so ɛma Awurade nyɛ dɛn ɛnkyɛ wo nkwa na no mu na bɔ mmɔden sɛ wobɛdi wo nkwa na no nyinaa mɛn na wahyɛ Awurade animuonyam ɛnɛ wo a wɔhwɛ me a wotie me a womfa Awurade Yesu Kristo sɛ wɔ Awurade na ɔkra agye nkwa no mekamfo Kristo ma sɛ nneɛma nyinaa di adanseɛ sɛ deɛ ɔbɛba no ɔnkyɛ ɛna sɛ ɔnya ma yɛ mpo a ɛnɛ sɛne owuo se fa nipa ntɛm no ɔse adwensakyera ɛni owu akyi ɔse sɛne da hɔ sɛ onipa wu prɛko na ne wu akyi no atemu da hɔ ma wo ɛnɛ metuufo sɛ woyɛ hɔhoɔ ne ɔmamfra ni wa nyame nhyira wɔ Yesu dim amen ɛnɛ midday yɛbɛbɔ mpayɛ mmienu ɛyɛ pae kɛseɛ paa ɔsɔfo adeɛ baako a ɛha hwɛfoɔ ne etiefoɔ yɛ abusua nipa firim abusua nipa firim edi nipa nya papapapapa ɔsɔfo abusua bi wɔ ofiri mu a wontemi nsom nyame
Ebusuebu o firimu nyame amoa wo a opeja se den obetofo ebusuebu o firimu wo hwia ontimi nyini nche na no na yeka obi adwene so obeye Kristo ni wie a na asa o sakire wie a na asa wo a wo hwemi a o tie me no ontre nche Job Nyankopon di Job ho adanse so tene no dimu anso hwede abronsam ye no ebusuebu afọdebo chia na wa busue no epemoja enti we asania ebusia na se ya hye enti asoma for Paul no mo dia no antoto won Peter no mo dia na antoto won omo di Kristo hu adanse dia na antoto won na dia na Peter kan ye wo Acts chapter 2 asoma for nwumati mienu yimu aduanan no o se moma ye nyimu mfiri enema ebusia kontonche ose no di nsempi ka ho di wona dance se osofo kan ma ahwefo na etiefo ntie na wo di nsembele ka ho di wona dance se na otu onfo se moma wonye momfiri enema busua kontonchi mu o ma yenyi wonfiri hefa enema busua kontonchi mu amen obofo no share Gideon dia na obofo no ka kire Gideon our Judges chapter 6 verse 25 time nti yankai o se o papa fie dia na wo affordable chia bi wo na affordable chia no bubu no ene ye mu bebre ontimi nko papa fie enko bubu also Psalm 107 verse 20 say nyame soma asem no o hwemi wo Europe o soma asem na ko ma me fie o papa fie o hwemi wo Asia o soma asem na ko o ma me fie o papa fie yes o se bala affordable chia bi wo o so fo obi hwemi obi tim ene obi bi opeja wo fie obi ana wawu obi bi opeja wo fie obi obobere bi owu ntem efie bi soso abusu bi hweme ena ensanom ni nioma basa na etu ena obi hweme obi tie me asofo ewo abusu enum nyina ewu ntem asofo ewo abusu enum nyina ewu ntem die na wo fie ho nyame ma yen sore mo ho pai ti ye ba ye ka kiro se onya bagidi wie pe o se Kristo som enya didie ene wonom na ye mbom ye de ben honhom de ben okon no so na wa wo hweme no on pese wo kono ene ne ahita sem ene me de bro se wa nko a uninkunim obe uninkunim yes na se affordable che wo fi ho no se wo wa ni sa tumi no so a sa tumi no ba ye dan ebedi uso so wantimi amra na se nkuna sa de na wo fi ho no ebere wase akum hallelujah amen de na wo fi eno na ma wo so da ya basa no affordable chia na kanya no ho a enti osofo fie bi wo ho a ye mobra ye nsidan ye ntoka na wo wafa ne kana asayesi kronum krotia musie ho no enti obibia o pesa obi company na sa affordable chia na hwehwe o pesa otu kwan na di wachi adi wa bepie e wo Europe Asia America obi wa kwantum sam ro hwe me oti me wo branyin nyanse efie ho no ye mobra ye ntu kwan wa bo amade atukwa betwe abusuafo no bi aba ama na wo bie company bi o si factory bi won hawa aba efie bo ye ni sofo osofo di sofo a haw yeso de achiwade aba abusuam tie na mpa bo na ye bebo na ene ye bo awura abusuam so bi o hwe me bi afira abusuam Yesu Kristo ye wiase agye nkwa na ofira abusuam dia na wa Nazareth no Natania twreni ka se so na bibi papa beti me afira Nazareth efise dia na wo kru enti dia na wo kru wo dia na o chemistry dia na wo fio afori bu chia bi ho dia na wo ho eneni asem no hallelujah amen ka se urade Yesu ena wa asem aba ewa ahomaso ho urade se medi mu fo a so me mu na fa cheme na teme ho every ni entere ho urade me so me mu na mama me ho so ena nwumre urade boa me baby am wo bia urade jeme sesi abia wa no bompa
Jesus Christ. Yaba fidie so pa yase fancy o si o TV no so radio no ni nyina ne se obo ho awo da duro so obo yare atetu ye bom pa nyina ye ka nyame asem nyina nyame tumi bo wuram o documents bi afato so and na empire edi kan a ye bo ma wani mre ye break it out mo wo Facebook no so nyina mo share link no mo share link na mo fa mo comments nya dan emra mo like page no kasa urade Yesu ebusua bi a me firi mu ade bi a edinya awa busua no mu amen so edi minya ena nwumre yi ena ahomache awie sesi break it out you another bomb Jesus Christ. Ompa bono wo fom. Bible say ogidi ni animpa bom ya den no esay nioma bebre enti obetimi aye nyame ba ansompa bom ya mera entimi nya adwuma bebre wa wo hwe mo sofo wo hwe me nyame afra nyame akwa wo hwe mame nka bibi nkyero kakra na timi bom pa ebusembu ho ade wo mkra wo ho den ebusembu aware ho den ebusembu apomoden kra ho den ebusani nyina ya aye yarefo osofo nipa ye Fransa Abraham ne yire Sarah no opeba obre ne ba Isaac kwawaro Rebecca ono so peba obre ne nana Jacob okwawaro Rachel Rahel ono so peba obre de ofio dia na me pese ebusuambu hwamenti wonim de wofio ebusuambu okura na o pese wo de ho kura wontimi ebusuambu anturo nioma ye kan eno na hyefio ebusuambu opadwuma wo bre ebusuambu wo ho a awo ho den adwuma ho den sika ho den ebusuambu sika obenya ne se taba anso so no yare bone wo bewu ntem ene ye bompai ene mabie kiss na ba ka se urade Yesu me ma me fie ni me papa fie ebusuam me frimo ade bi edinya e wo fie ho e sori tia me ma e sori tia me kuro e sori tia me yire e sori tia me juma e sori tia me Kristo e sori tia me nyame so enwumre ya ahomachi ya me ntumo me break it out Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out.
I break out. I break out. In the name of Jesus Christ. Mo shame amo tie me was space no so mon type I break out. I break out. Zenabo mon type I break out. Oba fia mon break it out. Mon break it out. Nyame tie Evans ka kare mon break it out. Nyame otie. Hallelujah. Amen. Me no bon pai obi a o shame a wo tie me. Jesus. Apam bi ne no me bi edi ebusia ufiri munya. My God. Na wako free fio. Bible say Nathaniel can say kura ye wrade Yesu Kristo free munti. Bibi papa ntimi free mumma. And obi a wo hwemi a wotie me. Ade bi edi nya. Jesus. Ade bi e ya pam ofi ho. Yes, Lord. Me bompa say emfiri wo so. Amen. De tia wo Kristo so me. And then me break it free so. Amen. The tia usi kasem and then me break it free so. Amen. The tia wa wansem and then me break it free so. Amen. The tia wa kwentusem me break it free so. Amen. The tia promotions me break it free so. Amen. Ade bia wa busia ufiri mu a edinya. Se oye bibi ya enkoso and then me break it free so. Amen. Ade bia ye yade wa busia no ma edi unyane ahumawuo me break it free so. Amen. Oh, in the name of Jesus Christ. Tiam say amen. Amen. And then you midweek. Ya bompa we pa me be 34 na tum. Obo okra na sa de din nya. O frɛ ya so we na di menya na ya bompa ye no wa bompa ye. Ka say urade Yesu. Urade Yesu. And then you midweek. And then you midweek. Me de majuma ba wanim. Me de majuma ba Wo wanim. say nsa nya adwuma man nsa ni di. Wo say ensa enya adwuma na man Na wo twe na aka wo na wo twe no mo. na wo twe enna aka wo na wo twe. Urade ma me hu wanum onyam. Urade ma me hu Me di frenya nhyira. Ma me di frenya nhyira. Me fi banya nhyira. Me fi banya nhyira. Me ton a ye nto. Me ton a ye nto. Ye to so a ye ntia. Ye to so a ye ntia. Me hia sika. Me hia sika. Me hia yaresa. Me hia yaresa. Me hia adwuma. Me hia adwuma. Me hia hyebrem aboafo. Me hia hyebrem aboafo. Enne ye bompa de yakoma so ade nyina obo ha wo hwem o yare o sre ayaresa obi hwem adwumasem obi hwem ya hya wo bo obi hwem o twen se ye be frɛ o ye be imeli o twen bibi o bompa ka se urade Yesu na wo twi urade kai me kai mi kune kai me yire kai mabuafo kai me adwuma no kai me Kristo so kai me sese be wa no na bompa Jesus Christ. Eraden enaya midweek. Yes. Obi bi o hwame a o tie me. Jesus. Me bompa se erade kai no. Amen. Ayaresem erade kai no. Amen. Ejuma sem erade kai no. Amen. Sika sem erade kai no. Amen. Awo sem erade kai no. Amen. Ye ya hye no bo erade kai no. Amen. Obi o hwame a o tie me efri o man foforo so say ye Europe, Asia, America, Australia, baby bi o hwame Africa, ehimfa bia erade nkai wo. Amen. On kai wo ejuma sem, Amen. on kai wo nkrata sem, Amen. on kai wo aware sem, Amen. on kai wo on Kaiwo, on Sano, on my own nail home. Amen. Obi a o shame a wotie me nyoma bi hye so. Oh Jesus. Obi a o shame a wotie me o ton ayento e ka bi emre wo. Na wotwe me hye. Se baby bi o shame a wotie me firi bia na wotwe esi uye. Amen. Ji adanse e. Amen. Ji adanse e. Amen. Ji adanse e. Amen. O Yesu dem. Je me so say amen. Amen. Samre mi bieta for na atum. Na mesrese ofra obelowa eye o radio set na na set TV set man tie ho
na nipa pii na ɛwɔ line so ɔmo pɛ sɛ ɔmo frɛ enti ɛyɛ sɛ nyame asɛm na ɛbaayɛ no anaasɛ ɔpɛ sɛ yɛ ne ɔbɔ mpaeɛ a ɛyɛ tiawa sɛ na ɛbɛyɛ obi so bɛtumi abam line no yɛ studio lines ne mmienu nyinaa ɛyɛ 0548 931 931 048 931 931 0551 931 931 0551 931 931 mame for odi kan praise God hallelujah obama odin so kakra odin ne baabi a okasa firi o ache frame imano me ka se fra bu akwa yi ma metie o papa mpa chori de me bu sa question bi o sabre dia mesresa question no em wife say ni pagina so me fra fidie so am line no na manya time atie o pa enya sa ye time no ye de 10 minutes spend and do 10 minutes kwana ye de pick course no until we be 7 minutes spend nyame nshira amen for praise God hello odin ne baby okasa free o ma oneso kakra okasa free Meteo. Ola no monye da no kakra. Mame no mompae. Erade kai wafra ni ne kuru ba bi owo bia. Wo yeso dem amen. Amen. Praise God. O kasa frɛ hin o papa. O kasa frɛ hin. Eno bompae. Erade wa franso hia hoɔden. Erade ma wa yare sa tumi power fana so. Wo yeso dem amen. Praise God. Praise God. Bantuma ode papa. Efadi ahun papa. Hello, efadi ahun menka pa bon fadi ahun papa. What the hospital? Oh papa da hospital. Me no bon pa Erade Yesu man champion of the saya yarowa. Oh Jesus. Bebe bia ne papa de bia ayare sango sra na enka no. Amen. Me fra yare sa tu me se ento no so wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Oh so. Oh dear, amen for fra. Praise God. Praise God. Also, obet ojraso. Me hajake line on. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free. Ma oneso kakra mame. Odini baby okasa free. Metio. Ahwefo na tie fotio. Oh, wait, they went to me, you know, so corner some brebium. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa free. Ekasa free. Oh. Okasa free hin lines no moye ma oneso. Hallelujah. Odeni baby okasa free. Hallelujah. Men tie wo ho, o de kasa go phone no na metie entie wo ho. Ekasa free gospel. Go so metie wo. Kasa metie. Onti apo. Odeni de sen. Yes, very great. Grace me no bompa Erade wayare sa to me ento oba grace so. Jesus. Me bompa say Erade nsa no free yade mu. Amen. O Yesu dem. Amen. Amen. Also obetimi aba so praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa free o. Ukwache from atami koseshi abuna ya mwasi. Yetie wo. Papa mpache wa adam pese wo mpaye ma ye krechi. Mpache ye fe na pesi wo yare.
no bompire. Erade baby be akwesi wo bia me soma ayaresa ho sra senko akwesi ho. Yes, sane akwesi free yade mo. Akwesi ji wa yaresa wo Yesu dem. Amen. Praise God. Oh, want me anyina so also beti me aba so praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby a okasa free. I just look Kumasi cooking. Kote I can be a born point on the hospital. your friend is saying The born I'm gonna catch him on that door. Adwoa me no bompa kwate me bompa se baby bi o yire wo biara Jesus onyame ayare sa tumi ne ento no so amen me sane ne free yade mu e wo Yesu Kristo dem amen amen praise God praise God oh so odin baby o kasa free o odin Isia, your parents, Zambia, Mayali. Zambia, o yare, me no bompire. Erade wa funa honambre ni yade atono so. Kristo man tampiam na ode saw ma yare. Me sra yare sama. Amen. Me sanu fru honambre mu. Me di Yesu den sanu fru honambre mu. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. But your friend Jeff, because that's what your friend saying? Jeff. It's on the so bon parent medicine. Matefan sato oteso. Erade me soma wasem ko sunyane. Wose e ka obi nyansa ye misa wa urade. Jeff mesre nyansa ne nimdie ma. Wo be sunya na wo be hunu wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so odene baby okasa frɛ. Hello, I tell me Sarah. Sarah kasa frɛ hion. Me tell me Pastor Accra. Accra. Ahwefo na tiefo tieo. Hello. Hello, kasa na metiewo. Me tell me mom enum omo nyina wo fi omo nya adwuma nye. Me no bompa. And me tell me no bompa. Me no bompa nyankopon be bie kwa ma me no bompa. Erade me gran Psalm 107 verse 20 so suma erade asem kom ma me Sarah. Ne ma won kran. Erade se nsan nya adwuma mensa no enidi. Me bie adwuma pono ema o ma no. Me frɛ adwuma ma o ma no. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa frɛ o. That's when we call it Western Love. Western Love. Ahwefo na tiefo tiewo. Ibato me ne awale na yes ni ba. Mo ne ba. Nyankopon ɔkyɛ ba no ɔbɛma mu bi. Sɛ ɔba no wɔ nkyɛn a sɔ ne nsa me na mo bɔ mpae. Awurade me soma wasɛm kɔ Western Love. Aye kan se wi man mu me bompa ye frɛ ba emamo Awurade a ɔde ba dom Sarah no mo ɔde ba dom Elizabeth Hannah mo me bompa se mo bete abofra esu wo fi ho Awurade fa ba ento yire yem wo Yesu demo de si kwan ye twam wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. We dey me for the last color. And I'm saying the mrana ye juma. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa frɛ. Ma oneso kakrama ye odeni baby okasa frɛ. Tak akua mama akua ahwefo na tiefo tiewo. O yare me no bompae. Erade mesra yaresama oba akua. Erade ma yaresa tumi no ntoso sese ya. Ji wa yaresa wo Yesu demo. Amen. Amen. For the last color. I am a producer. I Azukas wa dance watch. Odene baby okasa free. Praise God. Praise God. Praise God. When to man in astro.
Amen. We praise God. Odene baby okasa freo. Kote. Kasa na mitiewo. Ayetio kasa. Ojuma semonye me no bompaye. Erade me bompaye se wa kwa afran otiem na djuma semonye. Erade ma na djuma sem ne enyeji. Ye si adjuma kwan me gina erade asem so twam frɛ so. Wo Yesu demo erade me kwan ma. Amen. Amen. O dia masra ahwefo ne atiefo pi. Say ye de mra na ye adwuma wa fidikase yi so. Enti me amfa obibia biom ewo sida awana so mo amugu akire ni nyina hwe wo screen anim eye TV na wo hwe no na mes mako 3 na eguso de di kan no ya WhatsApp number me frɛ fidie so me de 1 hour esu on eye 10 to 11 obibi obefrɛ bia manya mre na me no wakasa de sese me no bompai na me no wa bompai wo nkomo bi a obetimi afrɛ no ma di number di kan no eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number we assign your WhatsApp obetimi send a voice note nyina ba numbers atoso me ye 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers me ensenya every 10 cause 11 ofre ma menya kwan ene wakasa one me besa hia wa fidikase so ochira the same time ekosi efiada mo amofre me amusu mo haw no edrume mre da anopa 6:30 am eya afa ofidie no to sompa na hwe won na nyame afa me so omudi adanse ni ye pi also de no nyame be ya ma bi guso amofre di adanse koso no ne yesom e wo sida awa no so be bi owo bia nyame be ye wabrabo mo senche menyi wa fidie no fre sompa TV ne sompa re koso na tie na sofo pipi di echi obeye nhira. Bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. They mausida for cry. Aya makwa odifo sidani ebrebia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida bremunie